Who koraa discovered Africa? Kwaku Chains nsɛm a ɛyɛ ɔka paa no no, who koraa discovered Africa? Wotumi sɛ Africa deɛ yɛka sɛ baabi a ɛ ɛ nsɛmfo gu a ɛyɛ ɛyɛ Africa. Na wopaapae emu ara na wabɛpie wɔ Ghana kyerɛ sɛ wɔsɔ hu sɛ headquarters no ne Ghana. Wɔse nsɛmfo a ɛkɔ so wɔ Ghana no ɛtɔ da bi a na ɛyɛ abotesɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛtɔ da bi a na ɛyɛ su ɛna kyerɛ sɛ awerɛhoɔ. Ɛnka da biara Ghanani bi asɔre a nka ɔmpɛ hanky, obiara na ɔde bucket asi n'anim. Wɔsu ara na ɛyɛ maa na wakɔhwie agu na wahempen na ɔde agu mu. Ɛsiane sɛ mpanimfoɔ a ɛte so no, aborɔ ne bayie na ayɛ wɔn. Ahyɛ wɔn ma adokorɔ. Obi bɛse adokorɔ kyerɛ sɛ yɛka sɛ ebi adokorɔ bi a ne kyerɛ sɛ ansa na adeɛ no bɛtumi afiri nipadua mu no agye sɛ ɛyɛ ne surgery. Yɛpaapae no ɛworahora no, ɛyiyi nneɛma no firi nipadua mu. Adɛn nti na mekasa saa? Ɛbɛyɛ me sɛ nansa yi yɛn mampanin tuu kwan kakra. Kwantuo deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ. Wohu sɛ wowɔ Ghana koraa na kyerɛ sɛ woantumi ankɔtwa wɔ kuro foforɔ so a, ɛyɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm san abotesɛm ɛsiane sɛ wotumi sɛ kuro bi di yie paa na mpanimfoɔ no nso ɛyɛ a mokɔ a ɛyɛ ade baako a momfa nie. Ɛyɛ a mo ankasa mompɛ cameras nto mo ho. Mo deɛ mo phone nyɛ adwuma mompɛ camera. Na moduru kuro no mu a montwitwa kuro no sɛdeɛ ne fɛ teɛ. Mowie a monkɔbisa panin no a ɔte hɔ sɛ sɛn na moyɛɛ no sɛbe mprɛ aduasa moba a na momfa mbɛyɛ adwuma wɔ hanom. Na sɛ motumi tu kwan kɔ obi man so na mokɔhu sɛdeɛ hɔ yɛ fɛ, na moba na mobɛte mobɛtena ɛyɛ nwura so a, Jonas bɛseɛ, mote nwura mu ha. Wɔn wɔnam heaven, ɛna mote nwura mu ha, ɛna moyɛ gaagae. Wɔn man panin tu kwan no, ne nsɛm deɛ ɛbɛyɛ bebree buburugyaa. Na ne nsɛm a ɛbɛtumi gyee no mmena paa, ɛtwii ne ho paa, nkurɔfoɔ kaa ɛyɛ paa, ɛyɛ plane ɔkɔfaeɛ. Yɛnim sɛ Ghana yɛwɔ jet wɔ hanom, ae president, yɛbɛma sɛ Atamos time, Ɛna saa jet yi baa so a ɛ Ghanafoɔ nyinaa bɔ gye so ei ɛyɛ ama mpanin abɛtena so ɔtumi ama private jet atumi aba a kyerɛ sɛ yɛbɛtumi ɛ mpanimfoɔ tu kwan a anya wɔbɛtumi atra mu de akɔ tukuchaka tukuchaka ne nam wiem saa ne kyerɛ sɛ akɔ aba na ɛbɛn me sɛ nansa yi ɔma mpanin tu kwan kakra ɔbu ne kɛtɛm ae mpanimfoɔ kasa no bu ne kɛtɛm ɛkyɛ sɛ wɔtu kan kakra ne kyerɛ sɛ wɔkɔhwɛ nsɛm na adeɛ a wɔkɔdi ho dwuma no ne sɛ wɔkɔbɔ besia Ghana yɛbɔɔ besia bɔɔ besia bɔɔ besia dɛn na yɛde ayɛ? Yɛmmisa yɛn ho saa question no. Abɔ besia bɔ abɔ aboro agu akyɛ sɛ wɔahwɛ a nkyirima di akyi koraa bɛba bɛto no ɛsɛ yɛn tua ka. Wɔn mampanin akufoɔ baa so na ɔde ɛkɔto hipik. Ɛno no ɛɛ wɔn yɛn mmɔbɔ kakra sɛ o baabi a aduru deɛ hipik no ɛsan sɛ wowɔ hipik a kyɛ sɛ wonni kaprɛ wonni sempoa ne dama wonni dwɛɛtrɛ wonni kudi wonni sika kyɛ sɛ nti yɛmfa sika no nkyɛ wɔn. Na ɛsɛ deɛ World Bank so ani ate paa. Mokɔ epic no bɛyɛ 100 million times yɛmfii mu ɛsiane sɛ yɛhunu sɛ mobɛgye sika no a nsɛmfunu na mode bɛdi wɔ ɔman wei mu. Na nsɛm a ɛfiri hɔ ba no a ɛyɛ abotesɛm a ɛwɔ sɛ wote ɛne sɛ wɔmampanin yɛtu kwan no wɔkɔfaa jet bi a ɛɛ kyɛ sɛ wote ɛyɛ sika no a wɔde kɔfaeɛ no a ɛyɛ na wɔbisa ho sɛ he na wɔyɛ sika no firi ɛyɛ me ne wo mmienu a ɛyɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm ɛsiane sɛ meda nda nyinaa meka sɛ Abatoɔ ɛtɔ da bi a na ɛyɛ sɛbesɛbe mprɛ aduasa mfasoɔ nni so. Sane sɛ mpanimfoɔ bɛto aba ma wɔn abɛtena so no, na kyerɛ sɛ wɔn bɛtena so a, berɛ a woanhwɛ koraa a wode wo ti bɛsi fam na kyerɛ sɛ kɔm ade wo yam. Yɛbɛto aba wobɛhu sɛ ɔmampanin koraa a ɔte so ɔbɛtumi aba wo fie abɛwo fuo ama wo solid. Wo paa ka kyerɛ no sɛ, O mampanin, hɛ, ɛɛtere wo korɔ, mepɛ sɛ me, me, mebɛdi fufuo nti no, bra na bɛwɔ ma me. Ɔbɛtumi aba abɛwɔ ama wo, ɛsiane sɛ ɔpɛ, ɔpɛ sɛ wobɛto aba ma no pan. Na woto aba no ma no wie a, wahu sɛ ampa, nsɛm bi wɔ hɔ a wadi nsɛmfo. Na wei na Jonas de n'ano atom. Na ɛ, ɛ, nsɛm no a wɔreka no, ɛyɛ adeɛ nokorɛ. Jonas de, daa nda nyinaa, wobɛka sɛ ebia ɔyɛ obi a kyerɛ sɛ wɔmmu adeɛ anaasɛ ne nneɛma bi ne ne nneyɔɛ a ɔyɛ no, ɛyɛ adeɛ nsɔ ani. Na youth no, baabi a adu no, mmerɛ bi ba a, Kyerɛ sɛ mmerɛ nneɛma a yɛbɛto wɔ ɛyɛ Ghana no woanhwɛ a yɛnni baako koraa so. Sɛ wo ne wo panin kasa a bu no, ɛna wo ne wo panin kasa a wɔn mu asɛm ano. Ɛbɛdu mmerɛ bi no yɛbɛtwam. Ɛsiane sɛ nneɛma bi wɔ a modi a mpanimfoɔ no bi yɛ a na ɛyɛ nsɛmfo a ɛwɔ sɛ yɛtumi paapaa mu ka kyerɛ wɔn. Twene dwo no ase yɛnka nkyerɛ wɔn na afei yɛmma ɛnto ɔmampanin, nyɛ me na meka, me deɛ menni hwee ka. Twene dwo no ase wɔma mo, yɛma mo nte sɛ sɛbesɛbe mprɛ aduasa, moyɛ adi nsɛmfo. Ɛɛ mo yɛ gyimi. Ae saa na ɔkaa no nti ma mefa nto hɔ saa. Ɔse sɛbe sɛbe me deɛ mede sɛbe aka ho. Wɔn deɛ ɔka no plain sɛ mo yɛ gyimi na me deɛ mese sɛbe sɛbe mo yɛ gyimi. Ɛsiane sɛ ɛɛ mpanifoɔ yɛte ɔman wei mu wokɔ ɛɛ kuro bi so a nkurɔfoɔ te mango ase sua adeɛ o. Nkurɔfoɔ te block mu dan a kyɛ sɛ Nyame amfa fie a na nsuo anaasɛ mframa denden bi bɔ a wɔn nyinaa ɛbɛdwiri agu wɔn so ama nipa no awu. Yɛte ɔman wei mu ɛna ambulance a ɔmanpanin de baeɛ obi retwi no werɛwerɛwerɛwerɛ wɔde sa cement ɛno mpanimfoɔ dɛn na wɔaka afa ho? Yɛte ɔman wei mu wotumi hu sɛ ɛkwan fo ne kwan tantan na ɛnam so nanso obiara ntumi nka ho hwee. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana no ɛtɔ da bi a yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ no politics ɛsiane sɛ politics yɛayɛ yɛho deɛ ɛkɔ. Ah, politicians wɔn nyinaa yɛ one ɛyɛ game sɛ wonim a meka kyerɛ wo politics yɛ game. Enti no mpanimfoɔ abɛgyina wɔn anim na kyerɛ sɛ wɔbɛto ayampea gu w'ani so a, ɛwɔ sɛ w'ani da hɔ. Woyi ayampea no to kyene na wotumi hu sɛ baabi a ɔman no rekɔ no, ɛreporɔ, ɛtete, na yɛn youth no, yɛn na ɛwɔ sɛ yɛsɔre. Twene dwene ase yɛma mo nte sɛ, sɛ ɔmampanin tumi kɔfa flight na one hour biara ɔtumi tua 15,000 euros a, na ɔmampanin ɛne mpanimfoɔ a wɔtena flight mu nyinaa sɛbe mprɛ aduasa wɔyɛ gyimi. Anaasɛ ɔmo agyimi koraa ɔmo ayɛ Jonas mo agyimi nti me deɛ menka Jonas video no wo bɛhu me deɛ menkasa because ɔhwɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ brɛ ɔman wei mu a na kyerɛ sɛ gyimie no ɛyɛ adɔɔso paa wɔ mpanimfoɔ no tiri mu nti no wonder sɛ wobɛhu sɛ ɔpanin bi paa na sɛ mpanimfoɔ yi bɛ na stroke akye no hɛɛ na wɔde dɔsedɔse saa na wɔwu afiri asa ateasefoɔ asase so Wobɛwu ɛsiane sɛ yɛn yɛn ankasa yɛ sika ne yɛgye yɛn yɛbrɛ yɛ, yɛsam yɛn anim fifire paa. Wokɔto kantamantoni bi na sɛ wɔpae one one cedi. Adeɛ a na ɛsan yɛ mahi koraa wɔ wiase ne sɛ Kayo so nneɛma a wɔbrɛ no a wɔkɔ no, na mpanimfoɔ asan ate tikiti ama no sɛ gye na tua, woantua wonkɔ. Na kyerɛ sɛ yɛgye sika no a, na wo wagye wo V8 kakra. Ɛkyerɛ sɛ wo deɛ woyɛ nnipa kyɛn yɛn a ɛte ɔman no mu, nyɛ saa? Ɔ ɛ Jonas yɛ ma mo nte sɛ mo gyimi paa ɛsiane sɛ baabi a ɛkɔ no ɛyɛ adeɛ na bofu na saa 15,000 euros yi yɛ convert aba ɔyɛ Ghana sika mu a ɛyɛ 100 ɛne akyire pɔ 100,000 kyɛ sɛ sika nkura mo bɔ 105,000 Ghana cedi yɛn breaking na ɛmbɔ ɛnkɔ tetefoɔ sika mu na yɛn nhyew yɛ ready pɛ nsuo bi si wo nkyɛn na yɛn hyew a wabɔ ne gonagona wo sɛ mpanimfoɔ nsɛmfo na wɔn di paa. 1 billion wɔn sɛ ma ha m'ani ma piepie m'ani ka sika no 1 billion, 1 billion old Ghana cedi. Nkyɛ sɛ hwɛ flight wɔn fa no ɛɛ ɛɛ for one day, nkyɛ sɛ 24 solid hours, 24 billion deɛ egu akyire mmaa wɔn sɛ ma home sika no so 24 billion na wɔkɔbɔ besia no ahe na wɔkɔnya sɛ woduru hɔ na sɛ wokɔbɔ besia no a wopɛ sɛ onipa na ɔma besia no sɛn na ɔma wo wo flight ne nko abɛgye sika no nyinaa wobɛfiri hɔ aba bɛdu Ghana no ne kyerɛ sɛ sika no asa. Ɛnyɛ me nwanwa sɛ mokɔgye ɛyɛ besia no a ɔmo asan ma mo nkurɔfoɔ ɔmo yɛ adwuma ma mo wɔn nyansa aborɔfoɔ kita. Wokɔgye besia sɛ ɔmpɛ sɛ mede road na ɔno atam ne company ɛwɔ ne kurom na ɔde ama wo mampanin sɛ bra na bɛyɛ adwuma no ma no. Owie a ɔsan gye sika no akɔ back to the country. Wɔn sɛ yɛ nwen mpanimfoɔ mo yɛ di nsɛmfo ɛwɔ sɛ mo dwen ɛsiane sɛ ɛ baabi a aduru no hwɛ sɛ yɛ yɛde sika no anaasɛ yɛtena ɔman wei mu ne yɛkɔ so kɔgye sika no saa na ɛbɛdu baabi no yɛ mo no mo mo bɛfiri akɔ anaasɛ mo te so saa mo di wia na mo awu na mo kɔ na yɛn a yɛreba ne yɛbɛbrɛ nti wɔ sɛ yɛkasa ho sisi a mo nto mbo ase ma yɛ. Jonas se woba ɛyɛ US a minister na wohu ne sɛ wɔkɔ wɔkɔbɔ besia ɔno no wɔtam bicycle a dɛsɛ dɛsɛ na ɔride ɔyɛ exercise koraa ka nti wɔhu ntɛm. Mo deɛ V8 mo wi mprɛko twɛrɛ ne wie na na moafa no akɔtena mu V8 na moanya nkwan bi anom na kyerɛ sɛ mo afuru ayɛ dɔse. Wokɔhwɛ parliament a nkurɔfoɔ agu hɔ wɔn afuru a ɛte sɛ ɛdeɛ ɛkyɛ sɛ ɛmmoa di mu ntetɛntetɛ. Hwɛ mo afuru a wɔde gu parliament. Wɔn sɛ deɛ ɔkɔbɔ besia ɔno no wɔtam bicycle a na wɔyɛ exercise wɔretwe ne nyinaa na ɛɛ fat na wɔn ne yam no ɛte ayɛ sɛ nnuane na ɔdi a ɔbɛn ne fat. Nanso Ghana hanom V8 baako fuel a ɛbɛtumi akɔnsume no ɛyɛ obi sika a ɔbɛtumi ahwɛ no the whole year. Ɔsi yɛn ma aso nte. Jonas na ɛkasa no wɔsi yɛn ma mpanimfoɔ ma so nte sɛ nsɛmfo na mo di no mo ntwa so. Ɔmampanin ne ɛyɛ Akufo Addo ahoɔfɛ aa wo deɛ obi anim bɛrima tenten gram wobɔ sie nana sɛbi sɛbi ebu no sɛbi ɔkorontɔ yɛ deɛ nka ne bɔne. Nanso Jonas na ɛka nti yɛn video no yɛde to mu a na yɛ deɛ kasa no yɛn kasa bebree san sɛ ɛɛ adeɛ bi wɔ a na ɛya adeɛ bi wɔ a na kyɛ sɛ ɛte ɛte bo paa wote na wanyɛ steady wahwɛ abɛto blow ɛkyɛ sɛ onipa koraa bɛn nka wahwɛ asotoro a mɛhwehwɛ obi nnɛ no wahwɛ anka nyɛ ze san sɛ wote mu sɛ nneɛma bi wɔ a nkɔ yie kyɛ sɛ wote mu sɛ party mmienu na wɔn bɛtena so NPP NDC no wei kɔ a na wei kɔ diaa na baako te akyire na wɔbɔ n'akyi aa wɔn nso firi so na baako no bae a. ne nka yɛhwɛ sɛ nka ɔba bɛyɛ ne yie no, ɔbɛtena so pɛ, ɔbɛ follow the same trend. Na kyerɛ sɛ ɔno nso bɛdi ara. Bisa ho sɛ ɛda bɛn na wɔ ɛ ɛ asi a anaasɛ ɛda bɛn na aso a parliamentarians wɔn gu ɛyɛ parliament hɔnom no yɛtua ebi ka agya ebi da. Ebi nsi da. Ebi nsi da sɛ yɛbɛtua ebi ka na yɛagya ebi. Wɔn nyinaa etua wɔn ka pɛpɛɛpɛ. Wɔn wie a na wɔasan abɛgyina abɔnten asɛ deɛ wɔyɛ atamfo no. Enti wo a wobɛdi abatoɔ akyi na yɛatumi aku wo afiri ateasefoɔ asase so no, na sɛbe wo nso woyɛ gyimifo paa. Na kyerɛ sɛ adwene no ɛnyɛ adwuma, nipadua no na ɛrebrɛ. Jonas yɛmfa video wei nkyerɛ mo na mosua nyansa wɔ mu. Jonas bɛkasae bɛkasae anaasɛ ɔhu sɛ mo de lɛlɛɛlɛ bi aba, ante dede bi aba a mopɛ sɛ ɛyɛ adwuma. Ae, wɔgyina hɔ na wɔse America yɛ heaven. Na ɛyɛ one minute bi aban bus twam. Mahu sɛ afei deɛ mode lɛlɛɛlɛ ɛna afei so ɛyɛ ante dede ɛreba abɛyɛ adwuma. Kyerɛ sɛ obiara mpae mu ankasa a, ɔman mpanimfoɔ mɛkɔ so adi nsɛmfo saa. Ɛnneɛ ɔse yɛmfa wei ma mo, video no na ɛtwa guo no, mɛhwɛ na afei yɛntie nsɛm wɔ mu na yɛnhu sɛ ampa me deɛ me ankasa. Charlie Nyame nhyira obi biara sɛ obetie nɔkorɛ. Nsɛm bebree kɔ so wɔ afuo mu hɔ. Na ha ne deɛ woba nɔkorɛ nko ara na woba betie. Ɛmɛyɛ stories biara. Ɛna me kurom hene, ɛna me mma mpanyini. Wɔ obi a wagye me biara yɛ de ma no straight forward. Ɔn. Na wo Akufo Addo asukuufoɔ tete fam da bia yɛ postu adeɛ no wɔn tete fam o hospital bed ni hɔ nipa deda fam da bia yɛ postu adeɛ no nkurɔfoɔ team teacherfoɔ akatua mma nursefoɔ akatua mma nkurɔfoɔ team na wo wayɛ wayɛ oti kutuu wo ne wo ministers agyimifoɔ nyinaa mo sum hɔ mo no mo kɔ akɔgye private jet a ɛkɔ so ayi 15,000 euros per hour na mo mo wei ɛnyɛ sɛ yi o ɛnyɛ aborɔ bi o ɛyɛ gyimi na mo agyimi tie deɛ meka ne ye o deɛ maame nom kɔfe no ɛyɛ gyimi na mo agyimi nnipa ma da sum mu yɛnya light mu nna nnipa ba da sum mu yɛnya light mu nna o nti kakra bi afoin na ne fridge mu nam nyinaa porɔ foin na ne tv gya afam foin ɔmo nso na ɛkɔto aba ma foin na wodi aborɔ saa wodi aborɔ saa wodi aborɔ saa deɛ na wobɛnya afiri mu gyimi na dɔɔso too much gyimi no adɔɔso too much tie deɛ meka kyerɛ mo a momfa ma akufo addo no ɔhwɛ bi ɛne ne ministers a mosom wɔ nyinaa moagye me dodo mo nyinaa from A to Z kwasiafoɔ mo ba kurom ha minister te bicycle so minister ɛkɔtu amirika akɔforo train yɛne ɔmo nyinaa na pro ɛforo ɛforo train wɔ kurom ha saa nkurɔfoɔ wei so na mo san bɛpɔ ɔmo akyɛ ɔgye bosia na wagye mi sa mo mo kɔgye bosia no wɔ nipa no hɔ no Wokɔ no a wahan private jet a luxury private jet a wosim no wosim no a wokɔgye bosia no ɔno ɔno ma bosia no ɔto kwan a ɔforo first class ɔforo business class tie deɛ meka kyerɛ no ɔforo commercial flight commercial na ɔno ɔfo ɛno ɔno ma 170 million dollars yɛfɛ sɛ euros 170 million euros bosea mo ankasa mo ankasa mo ankasa no mo deɛ mo bɛba wiase gyimi no from A to Z mo agye bosea agye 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 yɛhu deɛ mo de ayɛ ɛna yɛyɛ na mo abiabia adwuma ama Ghanafoɔ nyinaa ɛna mo abɛtena TV so sɛ Ghanafoɔ asuban nyɛ nti ɔmo nsesa ɔmo attitude enyuma koraa mo abia Sɛ wohu deɛ Jonas reka no, wosua nyansa wɔ mu a, ɛbɛboa ɔmampanin ne mo a moaka, mo a mogu aseɛ. Mommɔ mmɔden ara sɛ mobɛsua nyansa, na afei no ɔman no a yɛte mu no, yɛtumi nya sika bebree wɔ hanom, nanso so no, sɛ yɛantumi amma adwene no anyɛ adwuma a, nipadua no bɛkɔ so abrɛ sei ara. Ah, yɛbɛbrɛ. Sukuufoɔ bɛkɔ so akɔ sukuu wɔ mpata ase. Yɛbɛbrɛ saa ara na yɛde sika nyinaa abrɛ mo na moadi. Ɛyɛ a ɛnyɛ me nwanwa sɛ ɛnkyɛ na moatumi afiri ateasefoɔ asase so. Ayi, sɛ John wuiɛ, hwɛ fie kakraka a moakɔkukuru asi hɔ a mode efunu adaka kɛkɛ kɔsi aseɛ. Ɛno koraa yɛ nsɛm foforɔ asɛm a kyerɛ sɛ yɛreka ho asɛm. Wei nyinaa yɛ nsɛm a kyerɛ sɛ ɛyɛ abotesɛm a Jonah se ɔhwɛ a ɛnkɔ yie. Enti yɛnka nkyerɛ mo na afei montumi mfa biribi mfiri mu, na afei monsua nyansa wɔ hɔnom na afei montumi mfa mo bra no. Yɛn a yɛte ɔman mu no yɛbrɛ, nansa yɛn afuo a yɛasan ato mu, nkurɔfoɔ ba de na aba abɛtua sika no. Tax mo toa na moto mu. Enti no yɛantumi anka wei mu ankyerɛ mo a. Na kyerɛ sɛ yɛanka no yie. Enti video a ɛyɛ Jonas de aba no no, meda ase sɛ wogye berɛ ne adagyeɛ hwɛ me. Nokware deɛ, ɛyɛ baako pɛ. Mm, Jonas na ɛka. Sɛ wohwɛ a, nokorɛ deɛ, woyɛ dɛn? Ntorɔ biara nni hɔ a ɛbɛtumi akata nokorɛ so. Enti yɛnka nokorɛ no nkyerɛ mo. Yɛaka kyerɛ mo. Me din a megye so yɛ Frank Kwaku Asante. Meda ase sɛ wogye berɛ ne adagyeɛ hwɛ Attention TV. Numbers a yɛtwa gu no, yɛn deɛ yɛnni ase yɛbɛ yɛne obiara bɛgidi na mmom adwuma sɛm. Ɛɛ sɛ wopɛ sɛ yɛtwa advert bi ama wo frɛ na afei yɛne wo ndi dwa na afei nneɛma nyinaa nkɔ yie ma wo. Meda ase sɛ wogye berɛ ne adagyeɛ.